Ene ewo Baba Yara Sports Stadium pani behwe Kumase na enya asem ketwa kra otimu se enigi a ekoso ho no na eyekese pa isanse 2022 Ghana Premier League no Kotoko energy asi won sere so. Na one last game a wo born ne a woni Elimina Sharks no one empanifo ye nhihye wo mu se obefa saa kwanya ne so na wafre won supporters nyina na wakire ani sosronko e de akire won na kuruwa waje no watumi e de akire supporters ni nyina na edom a ekopiem o Baba Yara Sports Stadium no esewani na ense o ka kire supporters na ni giye pa dede ani ahurusi a oye ewo Baba Yara Sports Stadium Kumase no na eso ani a ekire se ampa wonso anigye sonko wom se Kotoko aje kruwa no kese na sani mekan no woni Elimina Sharks na edi akansie ne ehihye so na ansa na akansie ne beba so na ade ba kwa etahunu wa manone aye guard of honor no Elimina Sharks players ne bi ema Kotoko players no omugina afane afamienu ema Kotoko players ne ebe fa mfimfini ema wobo nsem ede ma wo se ampa mo piafo mo na 2022 Ghana Premier League no matumi abom homoden age asimu sere so. Kotoko empanifo nhihye yahudo bebre na omoma akwan ema anyumtufo akitira wam
ɛba sports stadium hɔ ɛbɛto nnwom ɛde kyerɛ supporters no gyegye wɔ ani na ɔde kyerɛ ani sɔsoronko a wanya ɛde ama supporters no throughout the season. Waba stadium ɛwɔ ɔmo home abɛhwɛ matches ebi wɔ kora na ɔmo tu kwan akɔ away akɔhɛ Kotoko matches na kyerɛ sɛ saa nneɛma wɔ yi a na ɔbɛtumi ayɛ ɛde akyerɛ ni so ɛde akyerɛ supporters no. Poku 1 TV yɛfa akwanya wei so na yɛabɔ Kumasi Asante Kotoko bɔɔbɔko no aba so yie paa ɛsiane sɛ ɔmo abɔ ɔmo ho mmɔden akonkodene a ama nei Ghana Premier League 2022 deɛ no ɔmo agye kuruwa no asi ɔmo nan so. Poku 1 TV.